Osanabos me ne nafu etosu du afim pimienu ne aduonu nsia enne dai eye dwoada asantema nyina awura yewura krobia yirifi anwoma ampasa chi kotokohene yewura otumfo setu eni Kumasi Traditional Council nananam atenase enne osantehene asetena no ewomu se Asante Asaamanghene nananam adakofo yewura kotokohene wono ane wofa beba besi bibia kire ono santehene enti wohwe me nifa so machi ene me benkum so a nananum ebebo ode hyebrantie ni chidom amena besi bibia kire yewura kotokohene yene nananum Asaamanfo adehye ene kromafo nananum asofo ebeta na chi ene nananum ozamifo ebetwetwe nkomo midin de kwame ewu animfo menhia ahemfie yenkoi na ye ne omuni nkomo omani gia omanya abra enne de hyebrantie besi bibia kire yewura kotokohene na oda mebrubodi na da ho adi mayen oda roma midin de openi opoku nwanwatu Asamang akwamuhene na akwamuhene mamutiri nkwa yeda ase ye mamomoni asantesom yeda wase ebru enne ekwan ba mu a mu benya mu wura aye santehene wo fa wo besi bibia kire yewura ama na behwe Asamang kroso amawo wada ma asembe na woka yo edi nkan yebeda obode nyankopon ase ebise awurade ni nipa osi hene na yehwe sedi Asamang yewura Barima osi sekire awurade efre no kɔ nanimonyam mu ekuro ni dampan na dampan so no eye abontendom hene ene ne mpanimfo ehwe ekuro no so ema basabasa ye bia ensi amfa areho semu ama ewa bra sabre anigi abananke akokaya areho enitia dia sida ma obo ade nyankopon se ma Asamang konti hene ne mpanimfo timi ehwe so na sabre na dawroma wayi wa hembrantia di na mayen ama Asamang mpanimfo a wo mo adeda enso hunu se akonwa no yabobia hyem enti sabre di Asamang kro ni nyina ya wa anigie mu eya anigie da mehwe kuntunkuni ya mode abaya na kyese eya anigie mu kuntunkuni ne de esanse asante amane ekire se wo hini firi mu na se yenye bibia nwe eda so kuntunkuni na so kuntunkuni mu ye anigie mu a ya da se papa wo de hyebrantia wo ben asembe na obeka kire yewura kotokohene ne na chiame se wama kwan se ne mode hyebrantia masi bibi enkire ono santehene edi nkan yebeda yewura kotoko hene otumfo osedu otosumienu asantehene yebeda na se ninim die mu ene watimi ahwa kurakura se woba pani ne mpanimfo de hyebrantie se di na ba na nananom sumra meta na chi na ekroma ne dom sumra meta na chi a ne de asida ene ema yewura otumfo ene asantema nyina enti atadwe Asamang yate denne yeda se papa pa me na na so bekasa na na oda mrebru Opemsuo TV so ne ebodi na da ho adi mayen efrem opani opoku gisao autosumino Asamang twafo hene ene wo ye nana nana poku gisa autostu Asamang twafo hene ena mode hyebrantie tumetwi pomponsuo sai kire yewura ene gie ne ahomeka ben na obenya yo dedi kan yebeda asantema nyina ase ni ada sa radio station yi so ase se enoma me yakwanya se yenkasa na wiase nyina ente ni gisama ewomu ni se Asamang akwanya nto ho no bema wo se chefi benfie ngotwini ene yedi adi ncheche sa se yebenya ohina oba beboa amakro na atumpan fi se ekro da ho na se ohini ni mu a ne kro na jija etina ya ni gisam kesema ye pa se yebenya Asamang no akoto aso na wahwe kira ma Asamang so atumpon okay yeda se nana asembe na beka kire yewura kotokohene ene na chiame se wama kwan se ne momura emesi bibi nkire no yo ye freme Kofi Jima Asamang chiame no me na de emesre se awurade ni anim na otumfo ankwatenten okay said ye be ya enedue ya yadu hai ni gisam papa nya reho se obi akuntunkunu hu kuntunkura ne se obi se areho nya reho kuntunkunu bi wo ha ni je ya ni age si ye ba ne ya boboa ama ye nana Asamang ye nya no ya betanachi na ya otumfo akoso akire one wo paase ofa
na waka kyerɛ sɛ yes ɛne nti ne ɛmɛba ɛne gye mu nko ana ɛnam yo nana wada mampacho bodi na da ho adi mai ye frɛ me Openi Kwame Abura Asamang abontendom hene okokro kronkutu mu a ye frɛ me konti hene ene wura ebesi bibia kyerɛ ono an wo fa ase kotoko hene asembe na wo ka kyerɛ yen ya me ka kyerɛ aman nyina ne sɛ ɛyɛ ni gisem sɛnea Asamang ada hwakyɛ ne ne yenya odishi blantie na obesai akyerɛ yewura otumfo Asamang man nyina sɛ wo hwɛ dɔm a ɛwɔ egu akyi a ɛyɛ ni gisem obia de ahokeka ɛbɛboa abɛbɔ ne kidom sɛnea nsɔe no ebeko yama Asamang na ni muso ɛdɛ ayedu yɛda se yɛhu sɛ yɛ nananom asɔfoɔ bebree nso aba a wɔn bɛbɔ kidom yɛnim baabi a nananom asɔfoɔ yɛfiri enti yɛbɛhyɛ ase afiri ha yɛwia yɛbɛkɔ yɛ nananom nkramofoɔ nso ɛhɔ sɔfo nyame asomdwe nka wo so minia wobɛka sɛ ahensie deɛ ahensɛm nananom asɛm nananom asɔfoɔ mo sɛmpa ne ha nana Asamanghene bɛsi bibia kyerɛ yɛwura no wadawo mebro mu nante sɛ ne sɛ nana yɛne ne kɔ asɔre ɛna yɛmɛmɛ kunkura ɛwɔ head office no ɔne deputy director asɔre Pentecost the Church of Pentecost ɛna yɛn nso yɛgye ahene atum ɛsan sɛ wo kenkan yɛ disɛm no a wɔse ahemfo do onu onyam wankasa asɔfo mpo wɔse ahemfo do onu onyam bɛpi ahengua n'anim enti ahenie saa no na yɛankasa yemu bi na nyame ahye no nyam saa na wɔse yɛbɛta n'akyi enti yɛnuanom nyinaa wɔn fi Asamang sɔfo baako Mampo area ɛhɔ na Asamang no ɛwɔ but obodi na da ho adi yɛfrɛ me ɔsomafo Kwasi Amoako praise him hallelujah me de maba fie wo se mani afi still ɔsomafo na wo yɛ da so ɔsomafo de da so yɛ adwuma na age na achi yɛwura santemawura a wɔpagya na Asanteman wɔde nyamesom akomapa nyansa nimdeɛ no korɛ ɛkyekyere na Asanteman woyɛ ɔsomafo yi wohwɛ Santehene ahenni a ɛdeɛ na wobɛka akyerɛ yɛ sɛ de waka sɛ Bible ka ahemfo asɛm yi nana ahene na ɛfɛ sɛ bra ne yɛde ne si so nam wɔ Kumase ha nam di sɔfo ha yɛka ho bi ɛna yɛbɛbɔ mpaeɛ ha nom ne ade na wɔama ahene no ayɛ fɛ wɔama ahene no ayɛ akɔnɔ ɛna ɔde nyamsom so abata ahene no kane ne yɛka sɛ ahemfo no nyinaa yɛ abosonsomfoɔ na mum yɛhu sɛ ɛnyɛ abosonsom asɛm otumfo ama na yɛ sɛ yɛda se pa anti Asamang area head wɔ ha na district area head bibinti watia ne na echi kakra pacho bodi na da wo yɛfrɛ me Osofo Francis Kumsen ɛdeɛ na de bɛka ɔsomafo de ho ne ameka ka ho ne sɛ yɛda nyame ase sɛ nnei yɛhu sɛ ahindi a broni bɛka sɛ traditional leadership no ɛno so afa ne kwan so a ɛnam so boade mpuntuo ne nneɛma bebree aba mpo asan bɛfa asɔre na asɔre panin so ɛnɛ yɛbɛyɛ no ɔman hene no yɛne agye paa nti area head ahyɛ daa asoma sɛ bampɔn asɔfoɔ no watu yɛnuanom bi ɛwɔ inside asɛ yɛmbɛtare na n'akyi na yɛmma no honhom mu asitae ne nyinaa sɛ asɔre no yɛtare n'akyi yɛabɔ mpaeɛ ama no yɛgu so bɔ mpaeɛ ama no nyame bɛboa no na n'ahenni no so ayɛ fɛ ayɛ sɛ otumfoɔ deɛ no pɛpɛɛpɛ yɛda ase papaapa nana sɔfo ɔso bɔdi na da ho adi ma yɛ mede sɔfo Samuel Edu mewɔ Atonso district Mampon area ɛdeɛ na nso bɛka aka deɛ nananom sɔfo aka ho nea mɛka nyinaa ne sɛ ahenni Awurade na ɛhyehyɛeɛ ɛno nti no sɛ ɛbere ne du na Awurade to nsa frɛ yɛmu bi sɛ ɔde ahenni ɛhyɛ ne nsa na wɔ sɛ yɛne ɛyɛ asɔfo yi yɛde ɛhohom mu ne ahoɔden nyinaa taa n'akyi na yɛboa ma biribiara ɛkɔ so nti awie nso yɛnso yɛne agye paa sɔfo ansa na bɛbɔ odin ada ho adi medi ka busa question no sɛ obi yɛ Pentecost ni ana Kristoni na akonnwa tɔ wɔ ne fie na abusua ne adehye ne wɔhema a wɔ kuro ne mu ana fie hɔ pɛ so wɔde ma no a ɛdeɛ na wɔnyɛ me da se question I will be sana. Your friend Michi Patrick. Good.
me was my baby nana edi hene no ɛhɔ na me di me suffer by district ne de Opemsuo district na Asamang ehye obi de ebe kan se de na asofo mpanyimfo edi kanka no enka na namre bi atwa mu ne de na yehunu sa ahenni ya bosonsam ne adrodro sam but ne bia ne babu mu adesua ma yehun se eno nso so eye ade Nyankopɔn ade atum enti se obi epese obedi sof ohene a asori no yenyina ye beta na chi tidi oni akroba ye ne se na sorry owo mu no so mo gitum te se the Church of Pentecost ya atum media o ma ne preside enhu na ne sofo enhu no ye be ma ne area head nso aso ate na afi nhihye ya wose ya hihye na ye boa beta na chi e ma na hindie ni timu no na ya ye ne saa na share radio nyonyam na say asori no bia nya asori nya na mo maji atum say the medical aji atum ya e besra asori aka ne say omunyina hunu say ahenie nso eyenyamesom na no say yenhye Nyankopon ahyehye enti say obi ahenie tu no na wo masori mu a omo mpagya no mu ano na ahenie no ntim na share radio nyonyam ye da se pa amen mia minua ede nana sofui yehunu baabi a wo yensentuo ni kese pa nenne asofotade ne wo hye a wo de hye Kristo animunyam nana asofo wa bodi na da ho adi ma me se me introduce you Kwame Amoni Domsoro. Okay. Kanina na minya nhye asofotare de na mse TV Africa regional manager. Yeah. And asisi de. And if you have so na yeso. Yes. Osum no. We nipa de. Ene se nyamedom. Mo bro ho so yeso na opejaye. Na asisi ande abeye nyamede. Enti ebre bi na adwuma me ye no nso ye bi se TV Africa correspondent from Menchia Palace and or regional manager. Ene wo ba yi wo ye sofo. Ena wo bedi adanse se ohene ebeso a kire ye wura kotoko hene. Say na wo ho ye wo. Oh, Barima is nostalgic. Of course, me ba if you hatch be 7 years in it. Na misia minu mo ana ye no nyina wa ha se na omoso eye adwuma ye bi na omode nkrato eko na still am omukremu a omguso omoye te se wan kase ya e kire se osum de se osum kwa wieye ena bi onso no ohun se amamre ne amande no edaso etim ho na ekoso ayefe send you back and the chenda pia vedase na naso for ye na nanom Muslim for bi ewa ha na imam ene mpanifo na imam Asamang for ene ye ne wo kasa yi sa nipa dom nyina bebo ode hyebrante ni chidom amenne wase bibia kire ne ofase yewura kotoko hene midin de Kwame ewu animfo Opemsuo TV Menchia himfie.